Usunya bibi efititi abakosemu. Ene mababa piem ewo adukro mu se de medical mu onya ntiye no na himfie. Oso odumja tutu abebi otoso num. Na himfie ene mene ne betena so ni mpanifo ho aye fefefefefefe. Na ye frɛ wo mo no mo se adwo amomra ya ye krado. Isan se ye krom ya fe mododo. Na na memo akwa baba ye krom dwumadi so. Mejo so na mpo mu e. Adum. Na mo ho aye fe o. Ye da wase madam bunti madam Roma. Mo ho aye fe dodo. Ye krom program ninti ene ne mo ho ye hye sei. Oso ho aye fe papa. Ni opa mo wata de ase ohwe no doro ye. Wa ma na ye letri man ni de dodo. Papa me bona baso. Na me da se na mama hima efu nyina be hu no ene na ye le ye nko be bia so na ye le prodi ono ene jujwa star ni ma mi sa me da se ahima fo ni ma ni meme ni munyafo tai wochi o sa sa ene na je se ye do ye ho ampa sa do ye ho papa edukrom eye nifa division ewo akuapem ha no mpotemu ha di nti na mu ye nifa division yo me da se me jina adukroma na mu agina me mpanyimfo na mu amama kwaba se adwumadie ya mode ahihye su mode aba be pie wo adukroma mu no kware yani age ebise se woni mu kroma ba kosemo a onyo bia na je se bebia ofi no kura no na unim unchi na bebia ofi no so na wo se hu na ni ameka ne se ye hwe akuapem a ye hwe di na ye akuapem na wo hwe ye ku apem na ye se akuapem ne ye nyeni pa baako ye wo okyerepɔnfo wo mu ye wo guanfo wo mu ye wo twifo wo mu ye akyemfo na ye wo kamenafo ewo ye mu na ne tie ne setete no na yete ye ho so wo hwe mmire bi etwa mu na akuapem mmaye no na ye hu se akwamufo ombedi ye so akwamufo fidenkyira ene baaye na se ne aye nyina ye nim denkyirafo ene se ne omo yakofo no akwamufo no so efiromumu ebaaye eba betena ye mpotem ha omudi kan baaye no na omukuru pon anaso omo capital eya Samankese na se na omo hu na omo tinti omo hyase efa ye numum de ye ne omo pe asese bi obi enya akoa bi a ne ope bi ode ye no okware saa yakayaka die kwoso ewo yenso eye kyerepɔnfo guanfo so eye kamenafo so ene won a ekeka ho na omo ye saa de kɔ fantefo so ene nkranfo so enu die du baabi no na asa afedie aboro so eye omahena no wa kwamu na ye frɛ no omahene ansesesreku na saa ansesesreku yi eye ne wo faase baako na ye frɛ no oten agyare na ne babaako de oten abransamadu na esane se omo papa no ana omo wofa no wotumi ninti keso omo fa mantam ni nyina aba omo ne ye yakura wo ni se emesi esisi so omo mpuku kama no emrante no mo petuo to pa enu nti do mani beji bi omo pese omo tutuo no ma besesa ye man ni bi omo nufu ahyase mpuku aneba no no mo de practice shooting sesen chese so mutrim ye omo de enti ye betutuo na bo oman ni wotumi omo wotumi chese yesu omo ma fa ye no mum ye kum ye practice shooting na tutuo na kum keke ye de nipa na de practice na abro no ba ko ha ye frɛ no akwasi de na ye wa betin bi wo ho na saa betin no bia amfa ne nsa nka wadukrum ha saa betin no ubenu a na agese kwamufo ha na no so nyo na abefa esimu kromu no esiye kromu no na ye yi nipa ba ko obro no so na omafra betin nanu omunu a ense saa betin no tofom e wo se wo so e ba na wa ye be fro no no wa so se ye obeprepre omo hwe ho na wadi omachi ekwa kwamu na sare mai course na no na chese ni nyane enti omu yi omahinkuro ni fi Asamankese na omo ba nyano ase ne bensamam enti e ho de ometra ho de na chese omo ba enti na chese ayaka de no na aburo sokura enu nti eye akankamenafo ye hwe aburi brekuso ahwerase ana atwesin
omo ye akanka menafo omo no na akwamufo ni di omo so ba na akwamufo ne na omo hene ba akoso e na di omo so na ono no wo jakiti ofei na ofei enu ti e ba asa no eye chireponfo yenso ye fran chirepon amanunum eye abiru eye dewu eye okugwa eye dukrum ene aprede na ye fran chirepon amanunum evise ye nyina afiri north ene baye na ye baye no ye behwe baabia ye fre ho abotoase ne ben adoso enti firi ho no ne ehu se sena na tete no konete na wo se ye betena bepoi so se na be ya tamfo ba ye behu mu enti ye tuba bepoi so enu enti ye de ho bo mu sare ne ye se da bi se ne akwamufo ye no na wo se nya agifu bi beji ye firi omo nsam enu enti latefo so ye guanfo omo so na akwamufo no eye omo sa ya kaya de na enu enti eye chirepon guan ena late ye nyina ebebo mu ena ye kohu ohene a na owo achim ye frɛ no owusu achim na ye bo mu kohu owusu achim no se kwanya akwamufo de ye fa so no ye sere omo so yate omo nka so omo ho oden enu nti omo mra na omo beko ema yen no kware omo ampopo mu ti enu nti no owusu achim eboaboa ne ho ana fufi antoata ofiri mu ena ne wo fase omo mu di ofade ne wo fase ne yefre no foripani oforipani ne so na ni nua baako e de owusu achim tenten ena baako de nyaako awuku na se na natitini yenim no na ntokwa doso enti ye de koto oforipani anim so mo me kun engiye no na opoku ware enso hihye ntokwa bi aba ochima mu enti ni nua owusu achim tenten okakere ne se omra ekwapem na omeku enyi yemfiri akwamufo nsem enu nti owusu achim tenten edi osi eyoyo ma emre obae ne nso oni akwamufo no edi bebo ani ewo insachi enu nti ohwe yabakosem a yese ntokwa esi wo insachi the battle of insachi enu nti owusu achim tenten edi akwamufo so ema opamo wo emu hwa na ni nua ofuripanyi eto nsafre ne se asantifo hu se nyakwa ukunu no afiri ho no omo ba ne so abeto ahye ne so nti omra no meboa no na omo kuntia opokuare ene ne dom no kware owusu achim tenten kware na misitintin ni tietia na mititia wa papa yes o wa papa ne wo fa owusu achim na owu ye no na on what is owusu achim tenten no no de wa wu se gram ni ena oyo konfo so Goliath sa okay eni nti intokwanim na no toye ena ne wo fase aye frɛ no oforikuma anase safori obefa ne tumi no wo ha ade pam akwamufo kra abakosam na na egusu a Yesu ya ewo adukrom no mu enakuapem ha se mu enifa division se kaso obi ye nifa kra makro bi a ekere sen na mo sade kra ne sen e de masa okuapem yi that's it ye aprede adukrom abonse asese so okugwa dawu abiru ye be ye nifa ene ye be ye niti ena benkum eye late manfe abutachi mampon tutu obosomase ebe ye benkum ena adonten ebe ye aburi brekuso ahwerase ena twasin na oma aka ne de eye amando kruma ye jase no na omo ye asantefo a achimfo edi owusu achimtintin ajibae ena eye oforikuma ono so befa akropon a ho no ye de man transo ne ye ya omdi ni fama obie ni nyansa ni fa ye enu tu hwe nsanifa ahodi wom chi benkum menka ne sa se benkumfo ni ahodi na mom ye kasa ko bi America na je se nifa no na ye ho odin na ne ye adukrum ebe ye nifa ti no akonimu no ye di akote mpa na ye beka ya eye the battle of Akatabansu edu ba bi so ye se the battle of Dodowa asantefo eto be hye ye so ema no kware Yesu ye nuomu bani ama odosu ye sunsuma ye de kwako no ye gesa odosu na enamikan aka ukrapima mu sara nso ena enu achi 1869 the Ahunasa war
obia wo ntam kese a woka na se ka so wo kan tam a na wo kai were husem bi na we de men kai okurapemai areho na mum entokwa bi si a no no okurapemfo ye dincho ama wonafo no echi the then paramount chief a ye friend ohene kwadade ekọ ya keka sei ka wa mabiu na eye ohena na owo adukrom ha na otutu opare ababiu a odikan ye friend aketwa ebi nso friend no aketwa mpanyinsem sa ketwe ne dom efri adukrom ha ekọ anwonamamu ekọ je ohene kwadade efi anwonafo ne nsem na omo hene a no odi omanim no hene no wabin yi paatete no se na ye kan history abanto kwane ade na ye ni kan ne de ko enti omo hene no odi omanim ne efre no Jopantankran Jopantankran no eye nana otutu opare ababiu anase aketwa mpanyinsem one ne domo efi adukrom ha eje kwadade no omo san de Jopantankran so eba adukrom ha jo Pantankran yonkos nana ene waba beka adukrom ha sei enu nti na kire se adukrom eye kura ye ho odin ye wotumi ani adwene ni nyansa na okurapemhene yade bi a ene ne nsa nifa no ontimi nyamu eye ko a ye kokoje kwadade ni nti oma ye adongwa ye kasi adongwa apart from omahene no okurapem ha obi ani adongwa ni bi eye asesegwa eno mien enan bi esenso a ye punu ye ho amane afini afie bia ye twudwira ena enu achi nso oma ye fonton from mienu enso mu ba nfie mu se chini bi si wo ye boni mienu akona ye di nkunim ni nti ena ode ma ye ode boy abaso ena osama ye intakrachew enu nti tete no ansana be hu se intakrachew nkolet na ohine ni mo hye cha intakrawo no bi na ye ekroponi adukrum badase se na mekan no emre sisen nyina na anema sesenti ene no emfuni bibiri a chintakrachew nanka okurapememu ha na ye ekroponi adukrum ena enu achi no nso no omaya apakan enu nti yetwa odwure bia wa ekropon a eye omahene eni nifahene eni eso ano ewo apakan mu nti na adukrum ye bagye din do wani hwekuro ya eye district capital mansi no de kropon ne ha na chese ni mpuntunyuma de bebre akoso wa ase obi ti ho abaka so adukrom de akura bia se o mi nko ebi kura wo investment bi opeso obeye opeso de adwuma bi opeso de moa bi ba badwen se bia ha ya akura bi keto bi ase kura na nso ye abamu de yenim se kuro yidi mu wadaro ma mpuntunyuma akoso wa ase no ebi nsusu ntodwa na obi hwa wo hu sa ha se wo ba onyerai medase honorable bae no no kware me beto no na nyuma awaye no madika ka road awaye ana ye nkura ase no baby na lole kwan kura na ho no achichesu na lole kwan na ho ene o ma lole kwan da wa ku pie wo lole kwan a ekọ kofodua o fama mfe ekọ no amanfro wa build the ICT center ho ena o hwe amanfro ho anso a wa CC schools adan AJHS basic schools adan ama amanfro mu fo ena o hwe encheno anso a edan na bia akọ na evi mi group on yi kura ye adukrum first no na ye hemambo ase ekurapem no ene ya beye Okre district enu nti mo ba no mu hu edan kese bi woni fa so ho baby astrotef no wono ho ye Okre district assembly complex a wasi amaye enu achi astrotef ne ka ho ena mo ba so kwan no ho mu hu se ye si district court a ye si Bangalo aka ho eno no ye bibia no ye district hospital a wo sisi no ahade enso wasi awie just ye hwe impuntu agenda 111 no ye wie hade honorable no ho ha papa aka equipment a ye de beba mu just ye bibia no officially wo hwe Nifa secondary school so a wakosi Masters Bangalo sini bi ho ama homo ama ye hwe even basic schools na ye hwe presby so a wa mo Masters Bangalo sini bi just impuntu nyuma ho do de wa ye bi pa na men so me baaye no me hu se nya ban ne nko na wo se oye impuntu nyuma eni ntimi ne me mpanifo so e kan ye hu bom se e wo si yitimi ye bibi na amanfo hu se na nanom se biu enya hini ne keke no mo so mo boa eni nti ye me baaye no dwumadi a ye di ne kan ne se eye se be yesu bi mfa ne se be nkum enkyere ne gya manfo so ya himfie ho isisi ho kama
say niema kakra o ho na ebi asese ne ade ye replace ni nyina nkonwa ne ade a ase ni nyina ye facelift e wo ho enu achi no so no ye hu se da bi na education e ade na e wo fom kakra because education wo fom a ebi ni made pa na so ntimi nko na say universities enu ntimi ni mpeni for tena se da bi ye besua ihimfuni bia ye bi omo educational foundation enu nti ade nti na yenso yemfa ye hu wura educational foundation nti microphone na maintenance na ye ni mpenifu bi kasa ya ene ye create Osudumja Educational Foundation yetimi ahwe enkola beye aduananu 45 omo wo universities and more piafo free of school fees ni free and I yes am tuition fees and unti no empanyifu bi eboa ye se da mekan ye no honorable Dambotwe ye yi mu enye and Mr. Alex Daddy KGL Foundation CEO ono ye board chairman for Ghana Investment Promotion Center sampanyifu nyina susu ye mu ni adukuru mpanyifu ni bia omo so ye mu a and the foundation yi aye adwuma obia prese obeto ni school so no akọ university ye hwe adukuru ha ya bo headmasters na baso ye hwe secondary school se wo ha eye miensa ye wo Nifa Senior High School ene wo Presbyterian Senior Technical School ana ye wo JG no Vocational Institute apart from no ye wo basic schools ensia enso wa ha a private schools ni bi ye den eka ho na ye hwe health se na me kan agenda 111 ye be see health facility amay big hospital ye twen se ye de niam be wuram ne ye bia no enu achi no so ye wo clinic ase ba ko ha eno so eboa kuruma pa na enche kura fie twemu no ye to nsa frɛ a doctor fu bi free America ema omo be ye free health fair e wa ha omo yare enya yare sa enura hodo a wontumi ntoye ma omo nuru ne toye adukrom ha so ye wo factories wa ha ye hwɛ na na techi bites ono so eboa yen na afi so ye wo recreational centers ye di ho agro kakra ni papa ye gie ni na sa recreational center hono ye besre empanyifo aye so mba bedom yen na renovation na say new structures bi atimi akoso nti ye besre se sa ne manembra enu achi ye wo waterfall e wo ye mansi mu ye hwa asinema waterfall sa ye ba bi a eboa mansi no ma enyeska na say dukroma ma ne nyeska enye honko a ye nyina ati Safari Valley Resort no de say opay mu ankasa the whole Ghana we asef na nyina ukọ safari a wu say ho ye ba bi a eye ahotokuru mankasa ukọ ohu to ohu jo eniti safari so ya ade a eboa mansi mu na ye hwa na ye behia moa se omba beboa edukroma meka edukromanfo a etutu akwan wa bruchiri abanso edu ba bia ye besere odon so bra na ontwe de ni na mpacho wada ma astrotef ni astate na ye bie astrotef no ye wie na ye mie yo muguso senia ama eho ahene no wo se edukrom aye bonus so dey joint pa sa ene wa assembly no opposite directly opposite edu nti se de dukrom more radio stations your radio stations mienu your radio mountains and your Anije FM and until your radio stations wana because of baby ye situation ni wono ye wo Tigo 4 enyumadi ni bi wo ha mo polls wo ha ye vote for polls wo ha ye wo NTN 4 polls enti I had the reception ne de kama ne dem sa and your police station so ha ene bambo no de sa mo sikakura bia na wadaru mo ye sikakura bia wa ha ye wa Kwapin Rural Bank e wa ha aya no kra ne ye bompa we se enche bia ne ye behwe na commercial banks ni ada big banks no ye besre na ye ba bibi wa ha da the state capital sa bibia bi wa ha mo ko so hotels so hotels so de make say e busu wa ha wo fi safari na wo ba ubenkum so hotel kama bi ho your friend Regnest and your Lord and Labby. Aside that, no, so your hotels be bree, your chrome hatches, so ba, ubenya baby, ada no when you obebo when you come home so. Nana Sani Beko Cram Pesa would do Kromukasa. I know your chirpon, I can. Faka bibi kakrachi ukroma for no mu say your chrome, de, near Casano so, etiapo. It can be.
etede ene nenye osudumja otutu ababio asani tusuni me mo me himfo me himafo ne mo mienu de eni bia ka ni twa wusu mi so ise ne pe ne yo bale no kware ewusu ne fo ame no ne eni enye efamo se mo beke sete ewusu te sete ewusu ama ne boy ete ne boy ne mo ete ni dianse ne boy eni o mo mu ne ji nkomo bebre ne imprete me ne kende se bio eye epokra eka ntutu ekete botese aban ane boene ehimfo ne boa ene ne boene yo ne so mu ale eni behia mo dabra kwa ni hia ne moa ebe na ebe boene ebe na ebe boa etokwe eteni janse ne boa etwele num de so ele ne so so ya ene be ye ekure bia no mo ne so nkwe na ne kese awusu ibewo moista ene bebe mo tokwe etehia se ne bobuansi a mo ani ebo mo ina wura ne pe anunyam nyame hire ne na ne ayu lefo ne bo akoya abo ne yoba na ne yesimi nye so eyie elo ne momusu ne mabu twe ne so na ne de nyanku na ne twube boa nyame hire ne pe ni bia ka ni o ene na ne afishapa go Equiapim TV Bepauso Hein